ɛno nti abranti wo force adwuma bi asese be ma ye bi awoye ɔbɔ bra enso sika no beto ne nsam se ya obeka so obi na agye afiri ne nsam hwem na afiri ne nsam sika nyina ne nsam Odifuor Gearge no kure makwa brochie nyina ba pem me de cars ban so mahu kwa mfa so tunto ni nyina asa wo ka won nsam kyerɛ me hallelujah Amen. obeso daye na awowo enkraman emmoa na ntwie no omo sa no but obi ho ansa watu no nam wiem ene ne nyina mitimi tu saa bo bia pa Odifuor Gearge no kure etue no kwa de njai ya na menti ase okuta code number 10 kwajo so say o say juada ti efro say efrem kwajo badu pasha o ma me ma oto so say me to so 10 Odifuor efrem Odifuor Gearge ana penso afrem Kofi Amoako de awurade bofo a wode me ye adwuma na ka kire me ana nyame nkronkron ka kire me na me ka kire wo sa wa anye nyame adwuma wo be bere wiase Odifuor but ono so onim sa asase o ye nyame adwuma kasa na metie Odifuor be bra kan so mani nye ho enkofo bebre aka kire wo bebre asofo bebre miso nyina so mani nye ho nti wani nye ho dabi fa problem kotena se sorry fa problem no kotena se Odifuor ntise ma ba wo nche asama wo kan ye nti fa problem no kotena se na men call this different persons so tio esa sa wo ye nyame adwuma nya sa wo bebre o se Odifuor bebre aka so mani nye ho onyame adwuma na wapui nyansa ben na wo fa o ma me wai ma me awu wawu mesi na ne tene pa akwa we na akoma ekuta no no wonsuru wiase bibia ana wo yobi a wonsan ya de ani bisa no ma me Odifuor no anu aka no na koma tene se wose na asofo kwa hwom so mo fam kwase asem kom de azanfo wo mfa sofo nya hwe no anu aka because we hunu azansem bebre enti onye eni ejina manim ha ma men ka asem mi nkire wo ma wakoma mrafo why what the make no Odifuor mate ye wo to ho no o started se o wia listen to me we are confirm it from him o started se wo wia no na afi no watena se ai no omde yare bi a ye friend say convulsion eto so enti obayare pa serious won kwala abrem enti ne maame manyina ne maame bre ne ho kyan ne manyina ya wo me secondifo enti wudi uja free yefom ne bai but otanfo no wose nka omma kwan eno enti ne ode yare bi a friend say convulsion esoro yare o maame o ba me bre wo ho kyan ne manyina eduru ba bi no no nim se kabrante we kura nka eden kenye yi ba enhira nka nyame obi a no otete ahaba duro na oye na duro na otwitwa nani ase sebe ya yare na mabiem oye san so amabiem etisan eyampa pepepepepe ka kire ne se afai wo si so no a ono afiri ba ye se emfie ensia enson wotwe nkron no eba no na yare abɔ no ono ehu bi oha na yare abɛbɔ no yare bi abɛbɔ no so bi aye serious but ne maame bre ansana ne ho atodo busan so hu sa de no ayale mi hu pa malaria hey ayadan high fever pe bad me nam ne omu pam me just wa bodama no hallelujah ayadan ti na ba sa okra ne nyame wapam ade a wo de ba fie ho ne so dodo wo ba ba ha busua no santi mom yen se no nan kan life no nya shortened but erade antiase amen unya 16 years
ɔbaa bi a awurade bɔ ne din kyerɛ me ɛbɛware wo sunsun sɛ bɛyɛ a wobɛtumi de wo kra akɔ na nka abayifoɔ ayɛ dɛn akum ɛhɔ na awurade dane wo kra no na wo kra no bɛyɛ sɛ bɔfo enti berɛ a wɔnya 16 17 18 years no ɔbɛso daeɛ na awɔwɔ nkraman mmoa nantwie no ɔmo sa no but obɛhu ansa watu na ɔnam wiem ɛnɛ na nyina mitimi tu saa bobi apa bibi ɔka yɛ no kɔ etuo no kwa de njai ya na menti ase ka kyerɛ ne sɛ awurade sɛ mayɛ wo kra sɛ bɔfo enti mebɛfa wo so na wo wabɛyɛ nyame ama nkɔfoɔ bi sɛ bɛyɛ a wo kra no sunsun na awurade bɛtumi de wo kra atu akɔgye nkɔfoɔ bi a yɛakyekyere wɔn na wasane wɔn wanyɛ a wobɛwu ntam wanyɛ a wabrabɔ nso nsi yie da ɛno nti aberanteɛ wɔfɔ so adwuma bi a sɛ sɛ bɛrima yɛ bi a wɔyɛ ɔbɔ bra ɛnso sika no bɛtɔ ne nsɛm sɛ ya wobɛka so obi na agye afiri ne nsɛm hwɛm na afiri ne nsa sika nyina ne nsɛm Odifuor Gearge no kure makwa brochie nyina ba pɛn me de cars ban so mahu kwa mfa so tuntɔ ne nyina asa wo ka won nsɛm kyerɛ me hallelujah Amen. amen Amen. bɛrima awurade sɛ woanyɛ no adwuma a ahotɔ ɛde ahotɔ wonya bi da Nyabida. enti nnɛ yi a mekasa yi a megyina onyankopɔn kronkron ɔɔta yi so yi hyɛ aseɛ na hwehwɛ wo kra akyi ne hunu deɛ nti a woba asase yi so ɛno nso na mada na de akyerɛ wo no enti Odifuor kwan bɛn na bɛfa so a nyame dwuma no mɛyɛ ɛno na ɛsɛ obusa na sɛ wobie wa no wɔ awurade anim ka sɛ nkɔfoɔ bebree aka nso m'ani nyɛ ho nti menyɛ a ɛno nnɛ ɔnso daeɛ ɛni nkuguo da bibiri saa emu agye no matu ye pam bibiri na me nipa a waku wɔ mo sunsun dɔɔso bibiri me wo bi sika ma filifi ma me hu yes o ka sɛ ya na di ntina o yɛ saa no ifo minim hu nim die bia ayɛ awurade adom Bon sama papa di for papa. Wa. enti sɛ na bra ba yɛ nkɔbɛsie me kɔ yɛ amasana ba ɔbra de me akyinkyin ɛnso ankosi fio ɛwɔ brɛ de arɛ wɔ mako amen Amen. enti wo onyankopɔn honhom kronkron sɛ menka nkyerɛ wo sɛ woanyɛ nyamedwuma a don't expect anything better in your life Mawie na asɛm bi wɔ hɔ ɛyɛ secret ɛno deɛ mentumi nka gye sɛ menya one on one because a private matter meekɔ na makɔhwɛ Odifuor yi a mate ne nkan sampa obɛhunu me haw a mede baeɛ a wate Odifuor bebree nka wɔhwɛ Odifuor conversation saa na adeɛ no ɛtwe no ɔsɛ wei deɛ mɛkɔ na makɔhwɛ sɛ ɛyɛ saa na te a anaa yɛ nkontompo a ɛno nti na ɔbaayɛ o no kure me TV so dem hu asɔfo a hɔ na me dum no TV no kwa me hwɛ biem ba da me hu ni TV so no obi yɛ program me hwɛ ya ma nya mfiri hɔ the next be sa hwɛ ni biem saa na me peke ne number no me no Odifuor bi anya contact me mfi okura o ya me yɛ firi osisi a yes enso me duro me tie ni nyina wie na me fa ne number say no me ba Odifuor amen Amen. ɛyɛ awurade na frɛ me nti aha nyame mfrɛ wa wontumi ma ha nti wo a wobɛba ha bi a yɛ ready sɛ wobɛtie wɔ nyame adwen sakyera asɛm na wasakyera wadwen na papa wopɛ sɛ wosɛe honhom sɔre na mesɛ adɛn
Oh, sorry, dear, see, I'm not coming some serious. I hear Juma, but I say, better where you be. And I'm saying, I am modernizing it. So you people have to follow me and study the way I prophesy. Amen. Men say, I'm modernizing it. So you people calling me, say, no. You have to study and follow me to modernize the way I prophesy. Yes. Power. Amen. Amen. Onyankopon ne honhom kasa. Enti se sunsuma nsi wo so na wontimi nkasa de a, ene Awurade mfrɛ wo. Ebi nso a wafrɛ wo na wonuru hɔ. Because obi ho a wafrɛ no, but wonya nuru hɔ. Because akonche na me ma ye ne wiase no. Nye bi ne se we me nkwala ye mo akonche 7 days call no ma 3 days so ma jai. Me na metimi da nwuram 40 days. Metimi da nwuram 31 days na me your fasting. My year dry fasting 7 days that without water. Me we na me nya also. Praise the Lord. Hallelujah. So power is not easy to achieve. You need sacrifice. If you want to be a man of God, you have to sacrifice your physical body. Man, call for control. So where Jimmy, sacrifice your body. Where Jimmy, they were doing our young crew to Juma. Sure, me young crew to Juma many pa. Me young crew to Juma na menyame. Na minim se every year no. Or the name of Papa Mame. Hallelujah. Amen. Mase, my yabrante, my yakoda, my yakokra. Me ho tene ni a. Asifo sesra de ta. Why na catch them say nyame be frɛ wagu anim ase. Nyame mfrɛ sofo bia so begu anim ase da. Wo se wo frɛ wo de wo kɔ dan mu nyan mu. But you have to face some tribulations, persecutions, calamities here and there before your glory can be what? Amen. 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 When she has our fan easy. TB Joshua yanchena to prison. Yachini tum Nigeria. Bible me yachichi bebre tum. TB Joshua ngua nanka obia enhunim se TB Joshua 19 so. Enso TB Joshua 19 so. Yes. Bon sama samne papa. Owu wie ye no. Yes. A chile ansa na ne nkwala no esho. Because o commande wom say. O yen sanchene bi am obi amfa mpie. Amen. Amen. Because Erade na ye na adwuma. Enye nipa. Erade nhyira. Amen. Se wanya sika de ehwehwe chire kwan. De ode bato to bibia di ne saa. What you ask maka che no? Wanya. What you say? Atias Odifuor. Issue be our one or wife ho. No me gina ho. I have to call you and meet you privately. Talk about it. Erade nhyira.